ye papa nchen na ye sua de Mira me ma wakwa aba e do ba tete Atimpon dwumadie so. Mejo so. Therefore na ho te say. Eja da roma. Bibi ada na kwam. E do oduma nkoma asepa. Papa, dwumadie ye tete Atimpon dwumadie ye kɔ ni straight. Me pa cha se wo obi abechia na di kan chi ama me ansa na yakɔ dwumadie ni so. Meda atiefo ne ahwefo nyina ase. Me che obi bia waje bre no watena se na wo hwe yen. Ye follower bia bra no bia o miss target no. Na bre bia betena se bia onya adaje ehwe yen. Ebinom wo honom a o ba bia na o pre ne ho se onya tete Atimpon no hwe fi se wa na adwen so obesua de no bobɔ bra. No kwasem. Saafo no nyina mechia mo nyina. Adofo no matamfo nyina mechia mo nyina. Na ne titire mu a mota me no. Mo na mechia mo pa agya hu mo mobɔ. Na o ma ye ntemra somdwe fi se enkabe ya ke nipa nyina ntemra somdwe eda mo nyina ase. Mechia otumfo sumankwa aba akopɛ. Bafo okugya wo asu. Agya wada o ma mechia wo. Na machia bafo ma re hene ewo kumase asafo ahemfie. Machia chia me ayerebi. Aha, me capito no. Agya nhira no anya okese. Na machia me ankasa me na na metena asase so. Na nakusi ewo kumase sokoban petuda. Na nakusi agya nhira. Machia obi bia na machia me yonko nso Alhaji Rauf ewo enkran. Mechia wo Alhaji agya nhira no anya akoma so ade ma. Na obi biara oba me nchen ene everlasting power palace members nyina. Agya nhira obi bia. Amen. Papa, me samu akwa ababiem. Mejo so. Ayonkofa ben ene da onipa ene honhom ntem. Menya we die asem ne yade a hayen because ene awon bebre ne wo wiase yese ya wobonsam honhom ene wo nyame honhom wo ho. Na mi hunu da se nyame bo ade no wo bo honhom bone ene obo honhom pa. Eyeye ni nipa ena ye kasa asem no anase nyame na nkasa nso ne ka asem no na ayonkofa ben ne da onipa ene honhom te meda wase medie ni se won meda sepa ejensa ne adwenkase ode amawo aha senkama nyina te se wo a enka megiri senka wi asenka beko yanim kemema bebre betimi abobra etimi enya nkwa atenase aha lady ubisa sa asemu ya epacho asemu we onipa bia wo tie me bia nya daje no wontie me yie pa eya asemu a eboa na enna nipa bebre tum futuro gu nipa ni especially omo se omusua honhomsem na omo ya spiritualist no nipa bebre etum futuro gu enipa ni ye wo omo practice spirituality na nso omo ni honhom na wo suasua nkrofo de na ode abetena fidie so enna ekom ni brenti ekom de nipa bebre enti se ye hunu se so da bete de fa ahonhomsem a obedi di peche nipa no obetimi aka ba wontumi nye ena tie ne ye ye ka honhomsem a enya komfo de a honhomsem enya sofo de a honhomsem enya religious leaders de a honhomsem ye otwedi ampon ne de a na ye nipa de a enipa bia honhom ti ase ma me okay lady me pa cho ansa na obi badwene ayonkofa da onipa ne honhom entem no ese se onipa hunu se de obo so ni asase o ye ba akopɛ eye jane enna ti asem ye o okay ejane enna eye awia bosome ena omu produce ensoroma okay enti aka ensoroma a enya ne din no eye osoro emma okay sade ukofie bia mu a papa ne maame na tenase okay no ma ka omu ho abom se ekuru ne yire okay no ma wo ma okay wati ase enti so omu wo ma papa ne maame ne te ho na omu ma ye den etwa ho ahia enti awia ne bosome no ono ne the creator okay me pa cho di for line ni me be sa wo je line na wo frɛ oha bi ada wo so amane bi ada wo so kodanda bi ada wo so no frɛ papa line no na ubenya solution ewo ho number ni ye 0553 011926 odifo sikadwa ne line ni ye 0553 011926 ebra ni so se ye bebie phone line na won so obeba so enti time chuku na question bi awowo no wo de amaye meda wase papa to asomaye lady me pa cho meda ase ansa no nipa badwere honhomsem no ese ohunu se odoma nkoma de niama nan ene bo enipa okay na niama nan no odoma nkoma de bo asase we okay sa niama nan no ba ko ya asase okay ba ko ye nsuo okay ba ko ye mframa okay ene ba ko nsu ye ja okay sa niama we nyina eye adwuma wo nipa mu no kwasem
enu ntina ya wo obi a ya se okra ya asase because onyankopon de te form na tie no de nwuro nipa okay ena wo home nkwa home adigu onipam na nsa na human existence be ya adwuma no je se nsuo ye dai ewo mu na tie ne ye nsuo di akotene pa wo nipaduam more than anything nsuo nkwa consume 70% ewo nipaduam ena ye wo eja se eja no mu a wo akora eduru ba bia sometimes ya se akora ne ho ya hyew nyokre eye di entia eye ja entitie ne ye onipa ne ahohom eye baako enu nti na okenka bible no so onyankopon tete form na tie no de nwuro nipa na Genesis 1:26 momma yenye onipa ewo yensuban so ene de yayi eye agya ne na enti wapa ne yire ene kɔ kete so na omo bumfumpa edi kete so agoro na abosome nkuru wie duru a na de wapa ndem a oba no no ayi abeto papa wasem we ya wo ka se oba ene be ma na konfumpa so nyankopon de ese wo ntimi nsa anye ba no nsa anye be ma me pa chaw sede tie ne yo wo se momma yenye onipa ewo yen yesuban so ene yense so okay enti hunu se ade a woni bie no wontimi mu obibi okay sika nso obotom no obi sro sika me pa chaw ntimi ma ne sika because woni bi enti de owo ena ode ma enti wonyankopon woye mienu onyame woye mienu oba ne be ma me pa chaw nipa dodo sa na wasase so ye mienu de ho ana wan oba ne be ma enti won se ye ni nipa 1000 owi ase da bi ye nipa mienu pe na nchichemu na woye mu what you say no kwasem eye tribes okay nchichemu na woye mu okay said ye nipa won nchichemu no sa ena honhom so ye dai won nchichemu ba sa onyankopon de woye baako pe onyame ye baako na ona oba ne nso ye baako pe tie ete say papa ne na yire awoma okay ema no obi anadwene omu nyina afiri afrunkrom but obi anadwene yeah what you say no kwasem de aye ne fom hayi enye ye na enim yewu ye kope afira honhom no ho okay bibi onipa da sanitimi ye bi anya wo na onim ye aso eya honhom na ye okay kasa enye ye na enim kasa oduma nkuma kasa bia wote no kwasem honhom bia so te kasa bia no kwasem what you say okay na onipa wo ye enan wo ye asase wo ye nsuo wo ye emframa ena ye ja no kwasem enti onipa ne honhom e wa yonkofa tie ne o bible no say onyankopon ye honhom enti so obi pese osom na onsom ne de ye honhom ne no kurem na papa beside na ye ne ayeye nipa yetimi asom nyame ne wo honhom ne no kurem obetimi asom e kwan be so probability ne say so be sesa wadwere okay what you say okay yen abibiman ene aye adwe say ye de ensua hwe ensua de ye bete ne dada no eno ane what you say obi su nim na obeka o ya antichrist yes okay because de mimi nim no oba no anka de mimi akasafon na bibifo ye what you say oba no anka de mimi nim na beka fufuro bi a eye haram no kwasem mintie no kwasem what you say enu na ekum nipa okay na tie ne ye honhom ye born said you also ye bo we ya okay what you say okay ye born honhom said you also ye bo we ya okay enti so atu ye say honhom aye otwade ampon nsa no adwuma na so nipa nso ye otwade ampon nyankopon nsa no adwuma de ya that's a difference bi anim ye nua ne ahonhom okay ye no mo nyina ye baako okay na ye ntia se say sa planet we ya ete so yi it is meant for human beings okay planet we say aye baabi a onipa da tani okay okay na tie ne planet we anye ye nko anso ne wa ha okay ye ne ahonhom ne wa ha okay na spirit world and the physical world ni nyina wo nipa ho okay ade bia wo onyankopon bo bia e wo nipa ho papa ne kwan be so na onipa be hunu se we ye honhom e kwan be so me pa to na ye be hu enie okay me nipa yi anase wo nipa yi wo ye spirit living in a human body okay so ni sa body we bia physical world ha wontime ntena ha okay okay what you say okay sa body we woni bia wontime ntena ha ahonhom ni sa body we bi on say nipa bi amiensa ye was spirit body and a soul no kwa honhom and honam and okra okay what you say okay honhom ni wo honhom and wo okra woni honam enti sa honhom be so oba asase we so
ebe bibia just ofa nipa mu just ofa ye ni nipa just owura nipa mu wow na wo nipa so ye honhom okay enti se onipa bi ada na transition aba unso oda no obi je wati fi didi watama wonte sabre no o spirit na ema otimi ye nipa no wa free nipa dua no mo ko ba bi foforo enu nti na otimi da wo so dan na obopitra wo se he ma so da ye no kwasem me so dan na say ni say bu okra wotimi so da ye kwa abroche wa bra ko hoda wonderful enti o honhom ni be wura nipa dua no mu a okay wa wura so no mu okay wa wura so no mu a esanse so no nso ti nipa dua no mu no na so na interpret wa kan samu a honhom ne kofa bae no no wa ka kire body no enti wa ka kire body no a na fe body nso a voice out na so da ye no na say ni say ampani ampa na bam okay tie ni yo okay e obi a wada wo ye da na ohunu say we ebesi ampani ampa na esi ampa esi what you say means say o ye honhom okay enti say ni party ase na say ye ne ahonhom ne magie a me pa cho ye mre e wa asase so without spirit man cannot live what you say enti ne yesi so obi wu a ene home no ye dai e free ni mu home ni free ni mu a wonya nipa bio okay but nipa ni so ne de ne kra ne de e wo ho so no one spirit na nam e wo ho so no ono ni moja no okay what you say okay ana spirit no ne mframa no okay okay ana human body na ankasa de man body no ye body e ye nsuo okay what you say but adenti na papa se obi wu a wotimi so da ye nhwa bible mu onyanko yesu ekobo mpaye bra niema mu ye ade ekobo mpaye no okofre ahohom bi e ma omo bae na omo awu dadada eye Moses na Elijah na omo awu dadada but nka minim se bia obi a wawu die nka wo frɛ na omma but twerɛ ne ma ye hunu se yesu ko obepo ne so okobo mpaye na ebra bi ne so na no ye dendende no okofre Moses ni sa Elijah ma omo bae e ma woni wo mo kasai enti wenu ma me hunu sa wasam a wo kan ma me hunu sai na chesese nipadua ni momu ena ebe sai te se de wo sesa housing o phone housing phone na sesa housing okay phone no aduane na wo phone no mo no ensai okay na mom ne housing no ye share phone no ho no ebe timi ye tan se timi ye tan ye yi free ho okay ye to house ne to twere anyhow no kwasem but the ma phone ye phone no de ye nto twere no kwasem ye de another house ye dey e hye ho a dada no na asa ba be fresh no kre enti oni pa bia wo sesa enti ye wogidie se ye nananem a ne omoti asase so nkane no wo mawu na so omumui omo da so te ase no kre on say oka Yesu asem we na ha Kristofo da bia me ka asem se obi bo mpaye a wo frɛ St Peter St Paul Michael St Juan wo nana na obebo brɛse abusuafie ma na wunya baabi adu tiri to ye wo mo mpaye mfrɛ ne da ande ya abosomsem what you say ya be kasa abosomsem and to traditional worshipers ni mu a wo mo na fa the real root okay wo mo bo mpaye a wo mo frɛ otwadi ampɔ okay ni afrɛ asase okay ni afrɛ hum ni ham okay ni afrɛ ahohom a ɛwɔ asase no so papa me ntwa no hwɛ obi ye kristoni mehu se sofu bi awu ema ni fie empanifu ogu nsa yakoto nsa o snap a ye de bo nsa ye de bo mpaye but true empire boni mu no ye bo mpaye afrɛ sa sofu na wawuo no ni fie nsamafo se wo momra meje nsanom enso sanka sofu ne te ase a wo beka se wo mpe enso wawu ye no abusuafo no abusuapani no ena edi kan ya begu nsa ansana asofo aba abebo mpaye edi entia lady ade ba ko mu ne say lack of education okay lack of education adesua ni ho empani bu besa aduane bi o meto no wona mochi aho no ya na achi wade okay na say ya na ya sori se be kira de no ya kira de ko yenim enti ye wa honfo bebre betra platform nso a tie nsam o muka okay wo bi say ye wo angel and ye wo spirit angel and spirit difference wo what you say wo bi kura se samai de samai ehia kura se be frɛ samai na so yesu be ne so no okofrɛ samai asase we there are so many secrets o person onya secret bi wo ha ensamafo nanim no kwasem what you say because they once lived on this earth no correct and so nipa wu a onwui wo so no
wo spirit no or da so te ase what you say body no na asai but spirit no da so te ase entity ni ye ansa no nipa da sani papa ma me mie me phone line no afantum mama nka wa nwie okay tie ni ye ansa no nipa da sani ebe na adwe so obebo bra no okay you need the spirit okay na spirit no ye wa honhom mo te asase so ye wa honhom ati nsuom ye wa honhom ati emframam ene ye wa honhom a ati jem me pa cho ye ni bone bi ho tie ni ye enipa wo ye wo nipa bonefo ho ene wo nipa papa ho me pa cho nipa bonefo emo na wo mu ana se nipa nipa na wo obi ebe wi ase woni asempada wo kunkum krofo watamantwia kokuam esumu wodi mobile phone twemu anu ayere wo wodi agro be wo sekai obekun say nipa na your friends so nipa papa no nipa bonefo oye nipa bonefo ene wo obi wo ho a wodi asempa nko a ompe bone wo ne tirim okay me pa cho say nipa na bo na wo na nipa nipa na wo no and we live on this earth true positive and negative okay and to say the only nipa bonefo no say ne wo ho mo ne so ye dai e wo ho aye balance ewiase e balance enti se obi kokonya honhom bi na se bia omani kunkum nipa na no na ma ye hu se sa ne honhom na wakwa akonya na eye honhom mone mama de o mu nyina ne se okay empani bu besa kire me oyonko na me kire onu na me nti osuban okay won na ekope ahonhom no wo mu ekini kope ahonhom no wo mu na wo mu meso okay because spirit bi wo ho a wo hia wo eye wo na say wo hia no okay ebi onye ready so no be nante okay ye wo de honhom afre no ene ye wo de ono afre honhom okay sa wo kope honhom no a woni honhom na bakosam spirit bi abekọ ne nche bi ye dika bisa sa spirit we ne nwumade ne sai san na bakosam tie ansa no wo ye wadwe se obekọ ne nchen what you say sa spirit ne frɛ wo a ewi ase honhom bi obeba nche bi odi kai study sade wo anamo ye dai etie enti no obroni bi wadwurum se onipa bi on guardian angel okay enti o guardian angel no one why o guardian angel no eso connect no na so nya guardian angel no ono obetimi aboa wo ama every information on this earth o person obo branya sika ekwan we say so o person o ye say unso obi ordinary saso ade mu a bibi ordinary sabeso bia na ye yie obi nso bibi ordinary sabeso bia na sai ya phone line ni 0553011926 0553011926 se dwumadie so wani sa wo beboa ye ne a me pa cha ye hia sponsors aboafo a epese ye ka dwumadie so momra meso ya sene sade be ya ada ne da nyina ye benya ensempa etisei aka ewo fidie so se wo pese wadwa ton de enso ye bo ho da roma wa eno nso obetimi a contact ye number ne ye 0553 011926 0553011926 ubetimi afre abadwumadie so wadwen kire ene asem bi a wopese ubisa question bi a wopese ubisa odifo wa ha obeyi wa no medawase bebre papa yenko yo lady me pa cho medase ese ni party ase ese honhom bia ni ho se wono de oye bone so okunkum nipa okay honhom bia ni mandate so sorry ya no okunkum nipa never sa spirit itwam na obi mo ni din ana yemfa adwuma ma na ontime nya ohwe tie ma me mfa nko police fom sa police ni itwam na obi ko ntokwa na ye report asem ma no a na sa police ni ya na adwen say obeya arrest a wo ya arrest na ma hwan commander be na suma no so anu ade ne pe eye arrest na se body pra no a me pa cho police ni di fo enti police ni bi oni mmra bi ya no so wo twam ni ya report asem ma no a onfa no wonyim enti wo ko to police ni na so obi wi ade no a wo hye police atare no antimi anche no a emu ne fo wo de mmra na ye adwuma okay enti sa spirit bi twam na so obi no obi ku ntokwa ana obi kum obi ya report o ma no a ontime nya ohwe do obetime ya ne say obe save situation no ba so obechi ni pabone fo so wo ku no never oni sa mandate no ya number ni bio mrs say 0553011926 ubetimi afre abadwumadie ne so 0553011926 ubetimi afre abadwumadie ne so say asem bi ha wa ana ase bibi kire wo so wa adesua yi mu a ubetimi afre ebra odifo okasai medawase papa yenko lady me pacho enipa nhye no nso ma me tie ni ye
enipa wa wusu ene oban eho adamfo na yedai wofa nipa bi wo ye nipa wo ye nipa bone forever won suro nipa wo mu nipa bi ya enti honhom obeba nche no the same thing said you wusu no oban tie sa na honhom so yedai eba me pa cho ase sa onipa bi so wo ye nipa bone fo a wo ko ne spiritual being ni mu a wo ye honhom money 10 times than enipa no tie asase so and say the party as yes, sir. Okay. And to many culture, first caller. Hello. Hello, good evening, Mama. Good evening, Mido. Now, what to say? I don't know, Namonso. Baby, I will cast free. I'm a patcho make a free dance on my medicate. Okay. Me poucho. Asama papa can manage your own pa. Okay. Na me person me bizarre, oh, person huna a hena. Me pacho me dase ye wo kumase sokoban e ho na ye butu edi adwuma me da wase bebre me dase mame me dase okay ye pon wa bibi wo na apese wo ya no afre why me pacho me friend number we am say ka papa wo be on sa be kan dodo me dase bebre 0553011926 subetimi abadwuma die ni so papa yanko lady me dase ese ni party ne ma bi ase me say onipa wone honhom enenam onipa bia ye honhom enti so be fa damfo a fa honhom adamfo papa ne kwan be so ana ye betimi afa honhom adamfo me pa to nyame obo ne so na asase okay what the hintasem bi bai okay enti your major quotation be in the Bible okay Matthew 7:7 ada na nyankopɔ ba ade nyina na wode bibia kwa akosie wow ade bi on mo de asie okay enti it takes the one who knows. Okay. And if you want to be one, ask one. Opa you obi abi so obi. Okay. Obi aye de ekuta obi. Okay. And manya ho pompos. What you say? Said ye wo akoda. Ma me ne papa na wo ye. Wo mu te wo mu kasa. Enka akwan beti ko mu kasa bi. Na so opesa akwan nya nim de enti. Okotua ska ne kwan. Enti papa se obi pese one honhom nante a. Me pa chaw akwanya da ho. Sa wo ba wo nchen a skadwanya me kase befa wo so. Ama sa nipa na nya honhom ne nanante ana lady de omu nyina ne se skadwa nya mekase ene be na nya mekase oso ni asase wura okay ona chechire ne wiase okay ekọ fa so bo wiase onipa bi anim there be ahohom bia e wo wiase bi ahye na se okay so onipa bi pese one honhom nante a okay onfa ne timeshe skadwa ase okay wonya du tiri she skadwa nya mekase ase a ahohom ne dọọso okay what you say okay te say Asamako police station aprosifo bebere na guo by your one commander ho wontimi nsan commander ho enko ebibi e ma nenye yi enti CID order commander charge officer order commander even the messenger kro wo police station order commander enti ansa na asem bi betimi akoso e wo police station just commander no ma command okay sa commander na ma commander asem no ntimi nya asem even CID be na dwe sa asem we de mekutem ba commander say asem metwam CID oni asem bi aka what you say. And this will be person on home nantia. On for the three the supreme creator anase. When you do three supreme creator anase, one will name home or back connecting a headache. Amawo. Yan some a run number no. Okay. Many pantias here. Okay. Oba some schedule mecasia. One paye ubi bia. What the fat cassiano so. Okay. Now, so obey you manama wono. So I know the best one acquire. Sana home many better acquire. What does so a bomb paye? Now on pie bo a whole quiet day. What you say? Me too ni pa biafo. Wo bi wonu mo se ma tese bosuma suma si wo ha. Sasa na tie dia. Me so me Dimitri kwa akosha ase. Me pa cho obisa bosum no. Wo bisa se woni ni so no ekọ ana. Ebia honhom no. Ebia no ono oyeja bofo. Okay. Wo so ye nsuo bofo. Enti wo connect se eja no a ebia wo valuation no wo nipa wa ho oden e wo ja no no less. What you say? Okay. Enti onipa bi won mu a osore a na ono ankasa akoto pressure e de ama no ho. Wode ntia akokose ade bi mu na afa asa sore e di nya. Nipa bebere ni nimde. Ansa na ni spirit be nante no, wo hia nimde. Na nimde nya nipa na de ma. Eye honhom na de ma. Enu nti na da bi ya so onipa bi betima ba be judge. Onipa betima ba be president. Onipa betima be doctor, wo hia teacher. Okay. Enti onipa bi ahia ni teacher. Wo human teacher ho. Human teacher no so anya correct a obe polutu
Okay. What you say? Okay. 1+1. Papa, ho na me pesa wusi su biem na kama ni party ase pa. That's what teacher say. 1+1 ye 3 a. Me pa to ko try examination hall a. Ya de 1+1 to a. The teacher kire no e na de koya adwuma. Wo be kire 3. But examiner no, obe say wonya correct. Obe tim. What you say? Enti one na ko ahohom nchen. Ya omo gira aho enipa spiritual masters so no. It depends on your spiritual master. So spiritual master wo bon a me pa so be bon forever. And say wo spiritual master kura so tiri mu odin a. Wo be bre forever. What you say? Ya wo spiritual masters bebre wo ho a. Wo pesa me nkumunya. Do onim no pesa obi be hunu bi. Ya mo brasa. Se wo ankyira de a, teacher ni ankyira de a, be da na obi atima be president. What you say? Na we are saying so edu ba bi a, ya na nye teachers no so forth. Enkora na eba no. Wo aso ni musa wo pagya no. Me wa akora bi wo ho a, wo so me sa for 14 years. Now one day, no from a commander. One day no so papa me do achi ache. Papa dia na menye. Na me ka se me kotra baabi. Akora ni firi ni fie ebe penti me danom. Sumo ye na me se da bi. Akora we meboa no. Ena me sere me maame. Asase wura. Ba na nya me kase. Na me se mama akora say no opewo. Enti me nya ne dan. Ene wo so so ope bibi dia. Ede ade na ope. Ene wo so ope honhom. Ena me maame kire me honhom bi akwan. Na me kire no said obesia operate ni nyina. Akora ni nya spirit ni wi a ene wo sore atia me. Wano nam so ono ye demigod. Mimi ni hwe. Wano wo ye African demigod. Oso che wo bia. Tie ni yo. Ene wo mame nche bi yo. Mimi kire na kire pa. Wano se dia meme ka no enkwase asem ono wonim kire me. Enti nipa wei dia waye yi. So obi so fro bi ba. Obo sa me dwere kire. Se me kire ne pa enka ne nka me kire asofo. Na ka me kire omu kwan a obefa so abenya spirit enna nante ene megai no kwasem menya bio de obi ayenti okay me bua me baby wa abrochire ekwa na nka me fa agya na me da nase sika dwa nya me kase adawro ma ka me de magya pade kase e ma no me de ma ne mpo wie but me ka kwa akwa ne mafa so a I'm telling you one na yire kwa bie na no se me nkwase a no nim sem ade pa na me yama no ene wa regret it no kwasem what you say no kwasem enti enne no was spiritual master and the betre baby obedru kwasem ya o master sini bebre ho a wonim hwe obi nim se akonfo na kuta honhom me pa to akonfo bi wo kra ne bosom won kire na de o so kra bosom fi a enye konfo na hye nkom da bi eya bosom na na eba no kwasem wo kwa ni afra bosom na ma wo enti sa bosom ni wa konfo ntime nya hwe no kwasem sabosom no jesu okasa kire konfo no ye wei what you say enti me pa cho ye wa konfo bebre timbetre tv so no afa sunsum dia abon ho safo hene enso be kom wonim hwe nim dia ye pugu oyi wontime nkamu ba akokoro wonim hwe enya konfo nyina na te sa no kwasem me wa me ba konfo bi ho tema na me ye spiritual hospital no wa breche konfo bi a me hu no wonim ade enso che konfo bi I'm telling you ho ne kasa che no 24/7 wano oni agraye bi a se wo be kona enkuyaba we gua na dabi ahom na na fa no wo ya akoda aketua ho na je na wo ento ono wone ho na nam ono odoma ko na nam wa biriche obi a wonya gagai wonya sheshe asem bi obabi san bi 1,000 questions 10,000 answers ba wo bi wo a na die ne se wonim so akwaje akuyaba bi ebegua no atwa akokko guso no de nsa guso a ene honhom enya sa na honhom operate okay what you say enti enipa ene honhom eye baako se nipa ti ase a ye ba nante ache tie ne ye wo hwe edikanfo na ba bible mu a wo mo nsem odi bi a difo bi oba ye bi oye heavy bi a no wo honhom on nam what you say difo bi oba ye bi oye heavy bi a no wo spirit a ono mo nam ena so for sanity so for ko tra so dem 3 months ni ade chronic abon minim no atam tawo kakraka no ade agu no ko ho wonam wo sem ye sofo wo ye sofo wo he sunsun be na frɛ wo wonya me ye frɛ ne sai spirit ne ye frɛ ne sai ye wo adifo bebre sa o fomu a on kan spirit sa home ne pagya de wi a obo sa for wa voice out me spirit de ye frɛ ne sai what you say enti enkwara na eba no emre ho ase na enipa etu mfuturo gu nkrofo ani tie ne yo sa home no wo ye home ni mpa
Ya wa ade bi te say. Hello. Good evening. Fine, me dofo. Udi ni baby a wo kasa free. Mama me ba cha kasa kasa kakra ma me why. Mary Christina, I'm kasa pita kwani. Okay, mama yanko. Mfadem bisa papa mi ne. Esu oyeyela. Dai so oyeyela. Enton. Mfadem bisa ne dai so oyeyela. Adaya so ye rela. Aha, ede so oyeyela. Ah, okay. Papa be you ano me da ase bebre. Lady me pacho obey your frey obisa nyansa sempa. Ose da so real. Yes. That so real. Wo kenkai Job. Wo se da so mu. Ebra nipa tonko. Sa bra na Awurade Nyankopon no nipa da sani kasa. Okay. Because ebra we are alive. What you say? Why you said that the bini no? What you say? But say bro nipa da sani da. Na honhom na nyakwai no appear free nipa. Sa bra ne a spiritual communication between human being and his God. What you say? Ti da so you real. Na da so you mun chiche mu bebre. Okay. Your da bi wo ho a wo so a spiritual communication. Wo wiase odi ka ba ye. Ebi ana we reincarnated soul. What you say? Okay. And aba asase we so. Okay. Enti oda wo spirit ni timi call planet a free so. Okay. And planet na ho ne kokodi nkomo. Okay. Enya da bi na timbem. Na mom more often no your die bebre a etimi bem. Okay. Enti da so de real. Okay. Na ene ye nko da so so. Okay. Obi ekibi. Once upon a time eba be ka da so ho asem. Okay. E de a kire nipa. Papa o final word because ye bre no aye bre e de ama. Let me patch me da se. Me final word ni. Abusuafo mo tie me. Mu a enne awakening no adechie bia chim so a enne manya adwen foforo. Ne ma hu se yensan ko ye gyanchen. Me de makwakoji Tete Atimpon no so. Ene ma bisa ba bia kwampa ne da. Ena me fa so ne manya home ama me kra. Ena me boda wuro se. Onipa so pese odi yie. E wa asase so no pese ye popra. O pese ni petitiri bi a. You need a spirit to work with. Wanya hu bi ne na nante a me pa cha wo bebregu. Wa hu odin wo de si a ebedwiregu. Ewiase wo bi ena akowie bi. Na mo amoko ahom chen so ya mo nhwe yie. Ye onipa bebre ho a the mentality and ideas adwena danti mo de ko ahom nche enye papa. Me pacho efri na ekoyi jetum say odoma ko obo ne so na asase no odoma ko positive and negative wase me na me kum me mankwa me pranipa me sasa yare na se me so bibi mu onipa biye na obetimi age afri me nsam enti onyame obo ne so na asase ono na ekum wano a ne pranipa enti ti asiasa se de onipa borefo ne onipa papa no sa ne ohun money ene ohun papa na no nche se ohun money no ye to ni free baby. Once upon a time, you better baby a home be a day. Etie, and I'm about a home for so, ensure a ja, and frama, any assassin. Metre obia su, said you must buy etie. And to me, a jan shroud, a Daniel Cassia. Now more a home for no Muslim Kuta home more than in Crawford Journey. Now more boom Crawford man net. And you paint him in a home channel. Me patch on Miss Ramo. Some moon soon a year. Moon pet spiritual masters. Brahman China me choosum some. Yanka sunsum sam kyerɛw yani a odoma ko asa da afrɛ no wo kyerɛ yade ya da no wo kyerɛ yai wotimi nyane ya no akasa kyerɛ yai ne enso abepu bi e de amawo etu oti yanka ya bomode ne som me pa to bi na person sponsor yai ya time ne so limited time ni so etu person sponsor ya ebre ne number ne 0553 011926 media no di force kadwa me ya soro okuma se sokoba petuda every Sunday bi ya me share once na fei from Monday to Saturday me emergency counseling. And it's all problem bia to me can fabra. Problem biara wo bia. Me dia me se me nya kana person. Me de home na ye adwuma. And the problem bia de baba bia ja be fam so aso wo ma wo. Eja nsraw, eja nya okese me da ase. Sa me ka kire o. Enenso ye sua de. Ya da otumfo sikadwa ase. Me chia me ba na eje. Eja on nsraw na on hwe wo so emfamaye. Me chia famous nso. Ana me ba Kofi Asubonten ye free dwumadie so a ono na eba Kofi me chia opa eja nka ho me a me di dwumadie chia me din the Lady Bex. Bye bye. Abuse waje bre na wo hwe me. Me dia ne skadwa nyame kese. Odoma nkoma bo so ne asase a
yɛfrɛ no ɔbɔ adeɛ no ne de hyɛ konkron ɛne me ɛnɛ ɔdoma nkoma soma me wɔ nkyɛn sɛ memfa asomdwie nsɛm mmerɛw asomdwie nsɛm a mede nam ɛne sɛn ɔdɔfoɔ meka biribi akyɛw sɛ abrabɔ a yɛbɔ yɛma no kwawo ewiase na ho kwawo ansa na bɛbɔ bra na obetumi adi yie ne gye sɛ biribi ta akyire ɛma obi ntena sɛ na adaw mo obi nkasa nwo adwenem abrabɔ na